Praise the Lord. Odofo. Onyankopon hira wo ne den so. Se woni me ehia ewo wuti ase asenjumedie yi so. Onyankopon aba wo a osempeke ni Jacqueline ni na nyame na me so de ne nsem ebre ye nen so yi. Odofo me gidi se wo ho ye wo Awurade mo. Se oba bi nso na ye wo ye a Onyankopon a oye yaresafo no fa ne nsanka. Kwadanda bi eda wo so. Awurade mpagya mfiri utiri so. Na Awurade nyi mfiri wo meti so. Na Awurade mfa wo nsi bia ekron. Fa wo rehye ne mu na gidi wo ne mu. No no eno obeye. Awurade eda wo ase nyame nkronkron ye mpa ebo nyina ne so befa ne ma nyina no muma hye wo so mra ase. Na wansam ne tie ekire ne yebete wo nkasa wo na wo ne yen edi ne ye. Hallelujah. Odofo enenso yebefa yakenkan sem efe Galatifo woma no etie ye miensa ne chichemu aduonu miensa dikosi aduonu enkron etifi asem ne se ye emma yenam gidie so abeyo Onyankopon ma no ochire mi kire yen se ansa na gidie wo Kristo Yesu mo eba anase ye hu ne so no na ye hyemra ase aite se de ayede police ni ana so de ni agina won chance onwen o na mmra no na wen yen na mmra no na ebo ye ho ban na ye hyase ekosi se gidie kwan na enam Kristo Yesu so no eba aye odofo eye asempa se yen hyemra se nti so bi nnimu nyame asem a na obi betimi de enkyerkyere bia ebedada no encha somade emmo utiri enshawege enyese enema hohona ne aba wiase nkyerkyere egu aware nkyerkyere de basabasa ye eba aware mu ebinimo jeje aware ebi yiyo mo ring setu egu atu atwene odofo se kamra no nko na no a eno ne yedi so a ka megidi se obi bie ni ho betimi edi so ewie na so Yesu Kristo abanyina echi no ebi da so de omho to mra no so o say Paul say mama menka na ekwan foforo so say emra no abeye obi owen yen na so na Kristo Yesu ene ye nyina gidi etumo say ono no ma ye ne Onyankopon kora etimi nyinkita hodie mu oden ono na nam gidi Yesu atwe ye aba Onyankopon kwan so sanse Yesu nkoan ekwan a ye nam ne so betimi akọ Onyankopon nchen nti asa na yede obi nkyerkyere be ye adwuma no ya fantutu Yesu Kristo abrabo bebo na asase so se ene ne hia na ene ne kwa na Yesu anka obeka sen Yesu anka obeye ne sen afei ekwan a ye nam so de ba Onyankopon nchen enye mra ne biom eye gidi a ewo Kristo Yesu mu afei momo ye Onyankopon ma enam gidi Yesu a efi Christ Jesus mo na munyina Onyankopon akamu abomu wabra muji esubo a enam Kristo Yesu so eba ye muji tum na ya bomu ni Kristo Yesu nyina Yesu eba sa na te so obi a yeyi ne ntuma dada ne ntare dada etu egu na ya hyemo ntare foforo nti afei munye Jewfo ana se memufo ye nchichemu bio akoa ana we bi onya akoa we yoba ana so nyoba Kristo Yesu mu no ye nyina ye baako na afei ye Kristo Yesu de ne ye je Abraham asefo no o say enhyehyai boshe ene nhire bi a odedom ye papa Abraham no ye abaye ye nso ye dia enam se ye baba fa Kristo no Onyankopon aka yen aka ne ma ho efi se ono no ma ye kwan se ye mfre no aba eja na afei bra waji na edi no se dodo a omoji no di ye no omomoji no omomutumi so munyo Onyankopon ma nti wonso waji no yi wama wotumi se Onyankopon ba eno na o kire mu se na Abraham ye na ba wasam ayi no nti nhire biara de gu Abraham so no eye nso ye dia saa na ye nso so se na nyame akwan so a nhira ne adom bia nyame behwie gu ye nso no ebeye yen ye ma ene yasefo nyina edia ene nti so nyame asem no mo na ye nyina ye nso mo ne yenye na adwuma no mama ye ncha asem no se de momo bi eguso eye no nyame nhira mo bebre
na Onyankopɔn nam n'asɛm so mfa ɔgyeɛ ɛmfa mmerɛ ne mma. Na sɛ Yesu ankyɛ no ɔsane n'ani onye mu a, yɛmu biara nyɛ ɔyeraba. Onyame nyɛ ɔkɛseɛ kɔsi sɛ ɔbɛyɛ kɛseɛ paa. Onyame yɛ adom a na sɛ Yesu amma ɛna a ɔkyena so yɛbɛhyia. Ɔba nso a ne yie mu a, ɛno nti hwɛ wo ho so yie na yɛngyina ma Kristo. Yɛn nkwa nda nyinaa na obi biara amfa nkyerɛkyerɛ biara ambɛtwe yɛn mfi Kristo n'ase. Na mmom yɛatena ne n'ase afebɔɔ. Nyame nka wo ho no nhyira wo. Bye bye.